Abusua ma munyina akwa abademo eba Toasehene nene nana yimare abebio Toasehene yero Asante krobia refi Asante kotokohene otumfo say to otosumienu ebrempon nene obenimbus me ne detoso aduonu ensian yenyinara ababehyiemu ewo Toase enhyemu ne nyina ye boko Toasehene esi ultra modern community center enewo biano edi ama na manfo na Toasehene bedi ade niema waye de ama Toasehene no edoso school bebe school enya won chefa emotofo okọ school to asomu sanitation ena afenso so no de ebeboa ma oman na konkan ma Toasehene ya konkan no e kamia ye say ro Toasehene na momu no pepe ena na Toasehene nso so se bi wodie enu nti enne de eye negesem enu nti kaye ho na de ebetofom bia no ewo edwabo yase no se de babesom mo kan say the guest of honor Nana Tepamai Hene Dr. Nana Edusei Achorwa Ampim ena ennei woye guest of honor nana nanom aye hwe animu so mbeba no do modo so pa esanse yesi ahene ne ahene ena ebo ena yenso wo se yesom nana no mu nti no se nana no ne anasa ahene hia se ya na yenso so no se nana no mu ahia se ya na yenso so ya ba ye de som e de bramo nti kai ho ye betofom bia ne ye de besom Nyansapo so nie kase yesane no e wo badwom makwanso edamase Yewura sunya aniswade hu bi se obesi so no e de bedi ade no wohwe kuri abakwasem wohwe kuri ne nano de ekọ akyeni animu a wose da bi mepe ade papa bi di amakru no no yera adwe se obesi dwabre mu no aye conference center so akakru no oba enye wikwa no aye wadi kansi school dan waye toilet amakru no na yewura enne da obiano Resa fu ekura me ya me na me ya hankania nyina electrician kase yima re ababio electrician kase pa ne me ti ni bebi o ebia me na mdi hu djuma enti mi hu sa se bi kran sefo ya media form ba yesen bebi o so be yese da city madaroma enti empaibo na se nipa nyina de ma yewura den to ohepon nana o se tu ono so adaroma na wo hye ni wura enkran a matim da se adwuma na obebusa se dwabrem ha no na esini se osini sa na se ye betumi abegye ha so bi eye program betumi abegye ade aye odama enu na adwene ho se de wo ka no obi ye program a first baba na bi ye program abontene so na eframa efa na patetu na prepare nipa ni nyina ho na odadwene ho se ye se wo ye se adwabrem na wode ma kru ene amansan nyina na be ka behwe na wo ye wedding wo ye engagement wo ye asori empo utu badini anasa hotel na spesa oba habeye bibia ye fa yewura onya nwie odi nkonyo nyina set bigu ha air conditions wa ha oba ha bibia de dala kwan mu se hatimi dan adwabrem de yewura de agufo na wo ka ho asem ye bebusa se school for so eye program otu beje aye me pa cha oba wo se school for ewo ase bebrebe yewura on first school sem entofom na school for so on program bi bia minim se be dan yewura obema omokwan omo so eden aba beye adwumadi omo pebia ewo ha adaruma nana asebe na beka che nana na nimpanyifo yewura de me kan makane sei me kan akowie sei eyem paibo na se edita na chi yentum fa sika information yewura faye na mo edi aho eden ye sum nawu ye sa sum no biem ye be sa sum na akopem se yewura yakopon ma ne fie wo ha ne akire ana enfie konanim yewura yenya ni muda no so nya muda mesre se amansan nyina emfam paebo odogide emfanta yewurachi ewie nananom ye makwaba ebiem sa de Nyansapo kasafoni so odi ye se ye sane no badwemba empempren afei na yade ni na Santehene ne brempon eye na Toasehene nana gimawure abebio afei na yewura afra pakan a woda pakan mu ne nanom se be Toasehene nkonyasofo na Toase montene so na yedi ehim na enne ye da soronko eye da pon na kese de ma Toaseman esan de ma nana yimawura abebio ye na Toasehene sanse ne na community center wa so kese ye wasie enne na yewura ba no wa bepa wutuma no wa bia no sabre yewura da pakan mu a wode bedwabrem na wa ba betena se
nanom afei ɛna na Toasehene a ɛyɛ na amonu gyamfo asɛ wabɔ nsuo bɔ hyɛn afei ɛna nana yi mawura bebi wɔ maame abere wati afei no ɔno so da de sɛ komu a ɔno nso edi ahim no ne ne man panimfoɔ ɛnam Toase kwantimpo mu edi ahima edi ahim ɛde ba dwebrem ɛde abɛtena se abɛtai ne bɛakyi wabere nnɛ wɔba no wɔbɛbie community center wɔn wasoɔ sonko yi
nanom afei ɛna ɛyɛ na atwema kwa homa hene santehene bempam na mponsa kwa afei na santehene bempam adu a ɔno so ɛde n'animonyam ɛbɛtɛ ne dwumadie soronko yɛ akyi ne onua a wɔne ne nyinaa wɔkɔ ntire fɛ kuo mu ɛyɛ na Toasehene nti afei ɛna santehene bempam ɛyɛ na atwema kwa homa adu Area nana no mafei ena na tapa man hene eye nana dota edusai atwewa ampem1 afei ena na tapa man hene edu dwebrem a wono nso ede n'animonyam ebetai ono ani nua kuma ena Toasehene enne ne dwumedi a wodi odi n'animonyam ebetai akiri sabie ku sabia dan tapa de yeti anu aka ba ne wona hwe ba ne so ede ma yewura santi sabre na tapa man hene edusai atwewa ampem yewura afei ne wodi dwebrem a obetia wodi na wahini ba kwa miakuto eye santehene ne ba na anka wie kuma hene afei no no nso aduru Toase ahemfie yimawra ahemfie na ne dwumedie nwaso a wono ane nua eye na yimawra abebio na dwumedie nwaso a wodi wono so di n'animonyam eba na beta akiri eti afei na santehene ne ba wahini ba kwa miakuto afei no no nso aduru a wo ba no ba betia onua Osuru Nyankopɔn aseda ene yede mawo enkwane adom a wode akyɛ yɛ na aso yɛ nana Toaso man hene ene ne man hema na aka abrempɔn a efiri akyiri benkyɛ na ade akwantuo mu nhyira adom wɔn ɛwɔ ne dwumadi a woso wɔn adaye na wama na bemu na order the DDR show the Monyame ase. Yɛde wase ɛwɔ wadɔyɛ no moburu ho a aso manyina so. Dodo no fresh retri ene benkyɛ wode akwantuo mu nhyira dom wɔn. Na Awurade wode wɔn abɛka yɛn nsa asomdwem ɛwɔ dwumadie nti. Etu dwumadie nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa. Sɛ Awurade wotu dwom ma nneɛma nyinaa wie yie.
na ehye w'animonyam bɛtutu dwumadie nyinaa pɛpɛɛpɛ ma yɛn na Awurade yɛnwie no sɛdeɛ wo pɛ na yɛnhye w'animonyam sɛdeɛ sɛ yɛnim sɛ bi mpo nam kwa so a wɔreba na sɛdeɛ wɔgye yɛn taataadeɛ baeɛ no saa na abɛgye saafoɔ no so taataa bɛka yɛn nsa na wadom aboa dwumadie no nyinaa kɔ awie yɛ asomdue mu na yɛ animonyam ama wo ɛberɛ so na wo ma ɛɛsa akɔ wɔ nhyia sɛdeɛ bɛtee nyame wogye wo ma taataadeɛ ɔbaeɛ no ɔsaa de akɔto abusua aka somdue mu nneɛma nyinaa di boa ɛkora yɛn na w'animonyam kɔ so akata yɛn so na wopagya wo din ɛwɔ Toase ɛne ne mantam a Awurade yɛde animonyam a ɛsɛ bɛma adeɛ nkronkron wo nhyira na ɔbamba nhwɛ mu ma so na ne yɛntena daadaa wɔ Nyame Agya Nyame Ɔba wɔ Nyame wo nkronkron din mu amen. Delegation from Comfortnoti Teaching Hospital. Yema was Papa. Yera was so by Chuma, Director of Finance at the Comfortnoti Teaching Hospital. Yema Papa. Now Yema Sabia Sabia Dan Yera, Krabia Sante Kotorine, so say to baby, na Prempong. Yaba to Media say, Yet William, Ebeta Yemia, a year, not Toasehene, Eti, and let to make you swing now what ye. Yawa, a Yatin, and not going to the Fukuno, Obuaha. The woman said, Now on Sapa, not Mapa, Mayane Ewaha, Namiwaja, Ayane Ewaha, the Hunu, Satineba, or Hineba Brignase, Ewaha, the Hunu Satin Bone, Nessia Cassie. Aye nesa sipite for me ne sanso ana nesa nimpo be hu no wira nso e wo ha sanso ana santehene yire nom so be hu won so bi me hu atwa pa wo mayene be hu no santehene yire wo hene ya nanta be hu no hene ye na me wadai ma sanso na abuko hene ana yate ni na eye santehene ye enkawe kuma kotko hene ne ye Behuno hene yeso ewo ha ene nanano mu a wonyina sabia da yedi na ma brempofu ati eba ebetai sabi yewra na yimare abebi wasunaba na tikote si obi enemu na nne odi dwumadi ewo waso yi ye ma yewra no nyina akwaba na me desibai won hye wo papa na woni wo kesi wo bra ene wonyina mo nyam abetai echire na me osramo ebiem asaba madaba Yepesa, Dana Ama Ajamai, Nesha him our Hinamabe, Ama Ajamai, Nesha him also, Yema Nahima Akwaba, Sanso, and Abia Matiana, and Nana Doctor, and this say actually one Doctor, this say actually one pim, not the Mayene, Bamia, one name Resso Maya Rosatine, Itiashita Baby, Yema, not the Pamayene Akwaba, Bama Selquajo Aquaria. Bema se kwadwo okwawia satehene ne meme sen ye ma bema so akoba ya me wo so nyira papa bere sem ye wuranom goso a ye ba ye se de maso yinti ye ti ye de odin e be koso atudwa Sansona delegation na efree Comfortnoti eba ye enso empanifo atena CJ na me bobo so Director of Operations Mr. Ketechie Oseyeboa abekansa oyinana Appiah Toasehene Sansona Mrs. Gifty Inkum Director of Nursing Services and also Sansona Dr. Nimo Boating Director of Quality Assurance and also Mrs. Linda Omayine Bote and also Director of Human Resource Management our Comfortnoti Mr. Evans also answer Deputy Director of Finance our Comfortnoti Omunyina any delegation I'm free Comfortnoti Ababa Bekayensa led by the Toasehene Oboyem Traditional Council. Thank you so much. And to bring you for Ebama Munyina Kwaba me patro mresem no said no we a group we association say wo ba yesewa kodan ho adi na yentimi eyi wo nkyere bro ebere to bere no so wonya ho bi a ne nyina eye ho adansefo se emfie nso ni so wo ya he emfie ya Ashanti memo ha Toase yenkem eno achi ne bra so yenya
yɛnya court a ɛnɛ ɛyɛ adwuma ɛno akyi yɛnya police station ɛnka ne nka biribia bu akwa nka awɛ ɛnɛ yɛwura dabroma ɛne ne mmɔden mmɔ a ɔbɔ nti ɛnɛ to ase yɛwɔ division a ɛyɛ operations ɛyɛ apolisifoɔ aso ɛyɛ ɛwɔ ha ɛyɛ adwuma ɔkɔ mpɛsɛ akyi bi wɔ hɔ meka ne bɛgyadeɛ ɔhwɛ yɛ kwantempɔn yi so ɔbɛpɛ baabi ama ne manfoɔ de dwa store fɛfɛfɛfɛfɛfɛ sukuu sɛm nneɛma ahorow bebree na ɛnɛ deɛ ɛkyɛn so koraa ne sɛ wɔyɛ dwabɔ yi ne yɛnhyia mu die yi yɛwura ɛhyia nananom na ɔka sɛ nananom abɛso no daeɛ sɛ ɔnyɛ biribi ɛmfa nhyɛ asantema animonyam nti wohwɛ ɛdan fɛfɛɛfɛ yi a ɛsi hɔ nom a na ɛyɛ danso a nananom ɛbɛso yɛwura na ɔyɛ sɛ ɔbɛhwɛ na wadi ho dwuma enti sɛ mobaeɛ a megyina me wura nan mu gyina nananom anan mu ɛma mo nyinaa akɔ aba na yɛnim sɛ dwumadie bɛkɔ awieɛ no sɛdeɛ twɛdiampɔn ɛde yɛbua bɛduiɛ no ɔbɛboa na ɔsɛ ade obi akɔdu obiara fie asomdwe mu meda mo nyinaa mase Toasi kuroma mema yenyera ya nwa kwa aba o mediane a mensa mwesa ne akusika from poma apel yete se wo kwa fidiche na sa asra wasiri jamu sresra wudi wutire ma wurusie yesi wo to pensi achechede ankanchira anyono mo mema matachene mema na dawu bofo ma dawuro mutonton sansai mate kachira fonte se na Toasehene akane wo biemo o tumfo abrampo kro bia yirifia woma mpasa chikotoko aduampofu anti Asantehene na asai tutu nyamekase ne brampo na Toasehene na yi mawre wa mani muso empuntu nyoma nyene ono na amaya no ne se ampa enya wanyene onyene ne awakra mpuntuo ni mpeja amani kuro asona desha som desha kind desha palm desha konkro na yi mawra abebio na wutite jasa tafra boto owure someone nim te sadro be wano fafate se ko janwoma se agumi afita se suchrama na yi mabebio na yi mawra ne de na jira kasampure be paso atobo ponto penkura ma obo wanda na sokro so ma mansa chi akumi adidadi na yi mawra abebio na mechiri meshia se na wona na akusika meba na meba akukompe ni nyina ne se wukuro mano wona tia me naso me kura den chanso na so na ne masumu jemeche na yi mawra abebio che mi komo bu ni nyina ne se mesonia mata se mesonia ma se wonkom se nchire mesonia ma se kutu se bam na yi mawra abebio michire ya na mishiaye wukuro mase akusike sa wona wokɔ bibia tra na Toasehene se ne se ampa yebeyi na yechna na yeyi na ye afebo na yi mawra abebio na nyansani wona wunyansa twa pamie nyansa bisa kwanta bisa nyansa kwa nyansa kuma kenta muso na yi mawra abebio Nyansa
Nyansapo Appiah Nyansapo Nkuma Kenta Muso na yesra champion Pombasa Kwami Yadom auto focus ya wotu mpempe mankoma na komantie otruba wachamba o tutu kati ya katoti ya Bank Africa Fonza maka fongo fie coding kampo ya ngrupo ese na osuru enshira osuru ma wanyini enkwaso anya kese wama wanyini ya yefe wona hye wahimfie wama na yakrabehye na seda tuase yetumidi yansabia esi yempofia ntama kokoduru panso siada samase yeye niche yeye amosepe ese yeye tuase adehia ne tuase kuroma na ni ne wajuma pa ana na tuase ne na na mawre abebio wama na dedi pefe na mo buru na mo so na mo buronto nyini ba kokra nyini from se na wo peja brema efe akom na yakra besha diante se ya no na wama ya ko se ampa we branch ne kwa wada brabwa no because we ya so mu na ya home na ampa wama ya mu ne se we kwa da bi owura fian kama batafo bi da de kwa takara chiro mu ka chire nyansani a wo ka ba to sire ko nyankuma du ka ta bure nyansani na wodi adreto na wani monyam ni monyam fo wani monyam nyina pa wani monyam nyina be dem kwante po mu ko se oni mirika ko ne mo wa ko duro na won paso Appiah wona na efusika manuesi medamasi yebo yesem ema akusika yesem entiano suncha akusika ahonfa etese ya kasa ya abahema amono chefo se wa prosu fact meshewa so far
Nyansapo Tv. Yes, I'm on your kakaway. And it is one. Nana Casa. Minianum Abrimpoa. Won't be jamming. Sure. The Maminum, I'm by. Sure. And can I Chief Justice? Companachi in Pennyfua mobile. Now for I don't phone in Pennyfua. I buy in and then I share hey. I am energy. I am a what. Send a coupon I don't. Then many enemy na share. Na yebo jay. We come just dama to them for young coupon. So I'm I am re. No be room. No, they are doing to our doom so. Then Yawaha. After that, just be the mammy mirror. 2 votes and Jehne. Only now I am Madam Mamma and Maduma and Timber to us. There be a semi-Jahana make a summer. Nam semi the Asada, the sea and the mammy mirror. 2 votes 8 shoe. So now Jim Pemu, Omi Mobo. No shame when you send me to an animal muscle. And then share we G3 say that a pan and animal edit so me. That's something here, me what Jamachi. It's sure me. Semini, Emma, you cry. Yet to me, a dear we, then they ever home and to ma. Na a Nijix here, Cassia. No, I am Madam, Mamma be to an animal machine, Fiends one and a dying hope as year. And she now may part dying who is not beside an animal. Some and Fiends so out to me a weapon. Come from my in my ray. Nana, maybe I'll take my rice as a sort to us in any in Grakena. Say my crew in here. Yama crew, a hundred year in here. Yama crew puntu in here. The crew for a much of crew Galamse. And Amoya, it was a Muslim who maybe I'm catching them, the Mumma grown to Galamse and as a Galamse in the sun. I feel there, Galamse for the one on my from Macro. They didn't feel no fears here. What you be a crew for every day about anybody. And she am your crew who did in here. Yama your crew who brought in here. Yama Japadia and I'm dear Jayas Yama who buy. Na and you can say, you ain't be now, Mama Bay, she's up with Appiah, a buyer. Yaba, I be, yes, you be no Musaba to us. May I have your opinion not to us and another per my honey. There was a be brave. Send wow, what Jadio win now. No Baba coming home. Say, Obaba pa a dime home and to my amame. Cause many so many penny food in anime mammy. And the minianum, I be jamming us, and you saw Swabaka who now ye desire a jay. Is that you may? Then Casabe Bree, and Fan Tutia, so the American say, as a darker sea near the matriampo. So I must add that way about a tree. Nay, now you could be. Now the American diache, Nancy, and my crew in here. Ahuni dear, and who here. When I know who's I did that from then, and you cross a honor there. No, I now they are 2 years. Sana ufi to us now, yes, I would have been there as a twice here, now Chimayo there. You bought once a day, now do chat to home. I was at the park, every crew member. Tiama crew, the crew, every tumpoa, a idea. But I'm not nominee, them near nominee, do yes. Chief Justice. What they paying for? They are suffering paying for. Paying for they are suffering for. For Samaya Mabatria, for Samaya, you are a bit of the media for any media for Abby, they come more. Say, AD come with the Asidaka Sebama Toasehene. Say the kind or the Asidaka say, everyone I them for, yet Toasehene. Say, and I'm so now or Hina, Sabi or Jin a man for who say. And now so they now or Jin a man for whom. Osadi Asidaka say, Eddie Amatras and paying for. Osasi, Eddie Asidaka say, Amatras and paying for. Say, Mammy, ye, Nana, I really penny.
So medi ohina almost di esunsu mutanichi. Ya na dem fo a hwehwe mu a woyi na Toasehene etre penfo ya penfo no yiru tum ene yehu de yehu. Asida kese pa no so ye de ama ewura na Asantehene otumfo. Asida kese na koma otokoko so yola otumfo. Nana no mahini ni de. Yola se nana no ahini eni de. Kane na no ye di hene no. Kane no ana ye di hene no. Na ya manfo na sumo ye. Na ya manfo na sumo nana no. Eso na de ye de yeso ya manfo. Ene de ye nana no ene sumo ya manfo. Ye hwe de na Toasehene na ye enfie su a. Ina hwe nana ba enfie su ni hwe se de ejapani a wa ya ma Toasehene Se ewura dana sepa. Ewura otumfo odo asema papa. So Ashanti Asantehene ni monya. Asantehene eni monya. Ashanti mai ni monya. Ashanti mai so eni monya. Na Toasehene so eni. Na Toasehene eni monya. Ohini obi odwiri na manfo. Ohini eni obi asabe odwiri na manfo. Na nabaye hwe na himfie wabesi ni kama. Na Toasehene ba na himfie wabesi ni kama. Hwe ne krata mu edwuma ko a waye maako enkro na wa ha. Na se ohwe kukuri mu. Na ba mfie nzoni. Dimo wadi kumu ya maako enkro. Ene otraso ebika ho de abinum se mpuntro de bebu cross. Na se na nan se de otraso du mfie du ba ko pa ye. Ekuduma ko ko na de e ko to akoma so. Se dana sepa se waboa ma mpuntro aba se bi mensi ase. Unya prince oda se papa se wakwa ama mpuntro aba sabe ukro imo. Dada do ubedi hina. Ana no me wasu bedi hia. Ade ese odwene se. Ade a wasa odwene se. Se dachi wu ni ho ade na okrofo de bekai ho. Dachi se wu ni ho a ade na okrofo de bekai ho. Adwuma be na ode asi wadi so se wo ya ma okro. Adwuma be na wo ya si wadi se wo ya ma okro. Ma dachi wu ni ho okrofo de aka. Dachi ni ho okrofo de aka ho. Ebi na Toasehene aye. Ebi na sabe na Toasehene aye. Ebeye nyansasua ama nananom nyina. Ebeye sabe nyansasua ama nananom nyina. Se ye dana ye yeso ye besua bie. Ye dana ye yeso ye beye bie. Fi se ye nyina ye de sa. Fi se nyina ye de sa. Ye nyam kese bebre na na bia woto akonya so. Nyam kese be ba se na na bia woto akonya so. Sa yo hene wotra akonya so. Sa wo hene na sa woto akonya so. Na se wa nwene wa manfo ho a. Na sa bi wa nwene wa manfo ho a. Na odwene wo ko ho a. Na sa ko ko adu yo fru ho a. Wo ye pesa bi nkumunya. Wo ye pesa bi nkumunya. Wo ye didija. Wo ye didija. Wo nwene wa manfo ho. Wo nwene wa manfo ho. Na hwanso na wodi hene. Na hwanso na wodi hene no. Ti mesra na nanom. Iwa so sana na no. Uma yina na mo pa ye na ne yetui. Yina na pa ye na yetui. Fasa kwa. Ye fasa kwa so. Ye sa na be me amanfo so. Omo ni age ye ko. Ye sa anya amanfo so edi ye ko. Na do ahinni na ni ntumefra. Ye ba se ahinni na no. Enye ntumefra. Ye anya yi kro. Enye ayi kro. Enye party kro. Enye party kro. Ese adwene ya amanfo a sabi yedi omo so he. Ahinni ni sa be ba dwene ya amanfo ho. Bibi no kroma eye wo hene wasade se obepe bi diaba. Se bibi elu kroma eye wasade se obepe na mo obepe biaba okro. Ah, o se eje me nwan say ye wo former chief justice of free kroma say. You want say eye wa ase ye wo say the chief justice of kroma say. Free kroma say. Ya wo kroma say. Se obema na na afutupa. Oni say o ma na ofutupa. Obeta na chi. Obeta na chi. Se de be ya na na so be boa ma ne kura ya. Se ya na so ebe boa ma ne kura pa no tuma pa. Se de be se Toasehene ne say. Of my ye na say was am say. Ma ye ginada. Nyada. Ye fa isusu. Ya fa isusu. Ya hoden. Ya hoden. Ye fanta da na Ya echi. fanta na Toasehene na echi. Na wasre asofo okroma say. Na wasre asofo okroma say. Se ye fa paibo. Ye fa paibo. Enta da na echi. Ye fanta na echi. Se na tra konwa so na sabi ochede a. Se na tra konwa so na so ochede a. Toasehene besesa. Toasehene ebesesa. Ye manu fie du ka ho Toasehene besesa. Ye wa se ye manu fie du ka ho Toasehene besesa. Ye manu fie du nu ka ho Toasehene besesa. Ye manu fie du nu ka ho Toasehene besesa. Afi bia beto da na fie su bia wodi mpunto fo bebre to. Afi bia beto ni fie su bia no wodi puduma foforo ebe ba Toasehene. Ose me dana sepa se ne dey. Ose me meka no ho na dan a wosi ama Toasehene no na me bie. Una penso da sepa se bi mo de se wa ye sabi wada wachi ama no aka no so mra mo aka ho ni bibia no se
wo ho ma no da bia obehia memo bia me ne nana no so ye ba beta na chi una pani se ho ma dan dan na wo hia bia no woni penfo ye ba beta wo chi Madam obia so ma ba you say odo bia se mo na ye mo nya beta ye na ye chi titru ma se otufo abrepọ e ba ye titru otufo abrepọ fo abu ma se e ba ye na ma se he na ma se he ka ye no ele ka ye no obi oba ye bia na se you say what ma se no di kasa nanom afei ɛna sɛbi ekusɛbi adan Asantehene Brempɔn na Yimawura abebio wakasa wia wɔne nananom nyinaa ɛbɔ mu ne yakɔ bie community center soronko fɛfɛ wɔn so a wɔsi ɛde ɛhyɛ sɛbi wɔn wani wura Asantehene animonyam afei ɛne yɛkɔbɔ mpaeɛ na sɛbi yɛwura ɛtwa ahoma mu na wabie community center wɔn so yi ti nananom nyinaa sɔre a yɛde ani akyerɛ dwabrem ɛyɛ Yimawura abebio dwabrem abra yɛwura ɛkɔ na ɔkɔ bia no
nanom afei na na yimawre abebio na Toasehene watwa homemu awia yebie eye yimawre abebio twabe yebia no community center wa afei ne yetwa mu yebia no sebi wo hwe eye community center ya eso na efe na wa fuani behwe enu ti ne Nyansapo wo ha ye twa bibia e dia be kire mo no na wa ye wa ha die ye ti ho dance say community center no enye community center ketwa community center eso na efe ye biampa peniampa ni nuane ampa ka asema community center no so efe nanom afei na yewura eye adampon a wasisie ewo community center na debere mu no afei ne yewura ono a wadi nani ehwe mu maako ne santen na brempon nom ene ono a ne manfo nanom Toaseman enina de ani ehwehwehwe dan a yewura wasie ede hye yewura santen ne animonyam enti wasi no kuo bia hodo boni kasem ase ho a wasie a yetimi di dwumadie bebre se eya ye fro se ya bedi nto ni na bi ewo se bi yimawre abebio dwabere ti afei na yewura wo hwe ni na aha eye Nyansapo kasa ofeni ni oji yen so se ye sane no batwemba enne ye ba yimawre abebio ahimfie wabere ne something ni bi bon obie community center waso yi ye ma monity a ade no Breko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no nsa na ye fa Nyansapo
Aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ntoma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. The family honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame. Sebedi akone bakwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata.